I'm on Sunday, we no baby. Kumawood TV. I'm on Sunday, yena yedimu. Kumawood TV aba. I'm on Sunday, yena yedimu. Kumawood TV aba. I'm on Sunday, we no baby. Kumawood TV. I'm on Sunday, yena yedimu. Kumawood TV aba. I'm on Sunday, yena yedimu. Kumawood TV aba. I'm on Sunday, we no baby. Kumawood TV. I'm on Sunday, yena yedimu. Kumawood TV aba. I'm on Sunday, yena yedimu. Kumawood TV aba. I'm on Sunday, we no baby. Kumawood TV. I'm on Sunday, yena yedimu. Everybody know kese pa. Enu amesha obo se enenso pabene so. Dan nyina said ye hu Kumawood TV. Enu na go prama kese a your friend the spiritual hospital. Enenso ye to aso. Pantini bi na ka se na ye to aso. Enti na ye to aso. Enti nya adaje na sua de. Said da bia medika aka no meka che o se adesua enya tebedie. Iso obi kasa na wonu na nya adwen a eno nchese di na tem. Ghana akra ye womra bi wo say freedom of worship. Dia wo pe e na wo som. Enti se wo som we mu na obi nso wo som we mu na obeka ne de na aka se ene wo de ne bo brenti no wo bedi na tem a na me hu adwen e da otrim. Nya adaje na sua de. Oka asem bi na se wo fi se abani mu a to obu ase manen kasa ebedu ba bi no ebia na ababa ko bi ababa fra ne kasem na de aka de ho wa ba ebe nyansafo onya me be hira wo me da ase me a me di dwumade ho chia me din ya fra major prophet Charles Opokudako o fra major wa major so na di kase a atumfo ene ahonhom akase edi ni me ene the great oracle o fra me sa na ahonhom ne nyina sorry onyankopon so onyankopon nya okase ma menye nkrato mra be ba ebedi nko Bafana kama sama mami, bafana di masama mami, bafana tuminyarewa, na wa mama wadi yeso chai, usisi ya uya, bafana never miss chance, gonorrhea, bafana kapso, sasa brenda maya ume, bafana never miss chance, benchimie, handi dasi, bafana never miss chance, abibi duro mujata, bafana never kapso, uno kapsos na uno miss chance, bafana Mr. Benjamin, open phone and number for never feed me my guy, and what you be at me number for never come so. Now, Bubbo Bie, for never Mr. Bubbo Bie. When you have Mr. and the capsules or my mobile be a tone to Pabia. Can say a drink liquid soap, shower gel, floor cleaner, parazone, ice cream, banana and strawberry ice cream. Safa so your best sense what 3D epoxy, biodigester. Sansa no djuma we nyina no ye de nam ye no pe esi ho na ya kyerɛkyerɛ abusuafo medin e de Richard Sako de obitima frame Osode body tilapia. Can imagine this is Osode for you abusua ene mede ade bi kyɛw na untua hwe bibie no amagew ene adwumakuo bi afremu Kumawood TV e de dwumade bi aba bomodena unim bomodena na bra beto forms adwumasua ene ho ayeden ene wo ma ho so no akotena baabi me padwuma ye wo de forms akoto ha me padwuma ye mfrew wei eye Kumawood TV fo ana ahyeda akofa a teacher fo a oma ben ewo nimdie ewo nsa no nwuma ho se omo betimi akyerɛkyerɛw na wo nso wanya wo nsa no adwuma na wo de aba obra eye cool 300 Ghana cedis pe ana se ye de 300 Ghana cedis pe e besua sa ne ma we nyina e de nam ye no pe na eye ene wa wo ba besua adwuma na wa wakwa bie wo de wonim biodigestive
So Jana no ashie kwa baby a o matwenya hwe ene yogurt ene ice cream bees here first na huhu just e wo so ansa na wati ye kire ni nyina wa ha bo modena na be pick forms o pick forms so ase de tie bia no baby a ofri bia no obetimi ababi ye nyina ye bakuma ase eye ahodwo atenga junction baby akuma wo tv wona se ofra chiri na eba accommodation baby a obeda no eye free jumade eba so 22nd and 23rd February 2020 etibusumi atosu mienu ida atosu aduonu mienu ene aduonu miensa enum ana ye sa jumade eye memenda ene kwasiada ene ye asi ho se ye sa jumade we obi bia timi baby bo modena na be pick o de no Nyankopon ya adom na da no duru ho a wo so de me ni mabusuafo na me nkrofo nyina no ba hu se adwumasua enafom na ye bia ni free dia na ese meba bo modena na be pick forms e wo Kumase Atinga Junction uduru ho na so hwe Kuma TV a ekwan bia so ye be kirew ama wa hu se anasa wo de fa number ye gu screen yeso yi ekwan bia so fra se de wo tie bia no ye nyim so akọ school se won ko school bra na besua won sa no adwuma nyame nka ho won hira wo se waye sutie na oba san se Bible say sutie eye sen afọlọ me da se so je bre na onya da je twen me ana nso aye ne ya ba besua de bi onya me hira wo na me ka kire wo se ebi a na adwuma de woni je ho na pese obeso ya sene akwanya da wo bebre wo ya adwuma bi ana mo ya adwuma ko ana wan kasa na wo ye adwuma upe agoprama bi amiabo odwaton de ho dawru me kan fu Kuma TV ema ho baby wo bia across the world baby wo bia upe se run advert ma epeti ma run e de ema ho sir yani amfe video metwa advert ma ho ya ba betwa advert no ya be draw concept ni bia kama ama ho ate kama pa nyame adoruma Kuma wo de mpanimfo ya wade oye we yani adie mu a enti adwuma bi a wo bi a opese wode beso yasere akwanya eda ho we so de mu da ho ye beje no clear kama even I saw tampo na oton ana opese ye bo ho dawro ma wa ye be bo ho dawro awra po na kama ama na fefefe na ye akono na nkrofo bebre etrupu ba won chen ebeto bi umpe na apentokwa ebi ana ape afidie so opese obetra se de me de mpanifo betra me ye be keke adwen etre de animu yi ebi ana so pese o so ba so bie numbers abeti we dey abaso 0553 011926 0553 011926 ana 0272854387 ana 0200 603 602 when numbers abeti we dey afre yen ye no wadi ho nkomo na empanimfo no twetwe ho nkomo a de be pie free mu aba bia no ne de ato ebro so wo so beti oba betra so bi ama mansan ahwewo na nimdie na wanya no wo so opu e de ama enchirema na daachi ankwa mampanin sekretema empro wo so ye nya wo so anu masem ya ka say once upon a time there live a man oh na aye bibi aye pepepe kama me pacho me dase onyankopon hrawo na enna me Tesla ya me de bedi dwuma me Tesla me de bedi me dwuma 0543 596070 0543 596070 when Tesla me de bedi me dwuma enti hye nso ma me pacho sa lie we yam fresh so na mom ye test eba so onyankopon hrawo ma me ni dwa kakra new Bafan herbal mixture, a new Bafan natural capsules, Bafan herbal center. Adwumakuo yi eye adwumakuo bi a omudi enuro ahodo enumu assorto enumu apatre ene ye de aba na adwuma semen kan kyo se ebia na wokunu be ma no otimi ne oba da eye bibia nanso ne nkwamo anu a ebetimi ama awo ba no nkwamo anu ofom and no brony friend low sperm count Bafan say for any on aso ye after stomach ulcer and now say severe waist pains say wo yama ye kro and now sisi eyo ya high blood pressure wo mojabroso typhoid fever enioma pi wo kidney ehho aka wo yoba wo transe kakra bi ana wo ho afọ sabe wo ba nim emu hyehyew emu kekawo we ye bema eniema nkoyi obema efon eni ade a new Bafan herbal mixture
any new bafan natural capsules make a full side you make your mouth abusia and terafie and yaho nengu and nadia bisa for and tokwai me pacho bafan ofre ona obenya omo mame phone numbers in amount 0453 511 501 0453 511 501 and 0208 233 058 0208 233 058 when the bafan numbers no it ofra bafan ono obekasa onyankopon so se ba bia obekobia for bulk purchase ba bia obekobia on sabeka bi onyankopon so onyankopon nyokese ena asemtra edaponoti aye the secret about rivers yakase ensuo ede miamia ensuo ede krom ensuo ede wuram ensuo ede fie ensu tene ane abula ane lake ahodo otade ane epo ede ade ne wo sa ensuo mu yakase mu yese ensuo bosom ensuo ewei na we mu na spiritual hosit empanimfo afunfuru na yese da bi ma yensuo ho ade suahu be ne wo ensuo mu so obi da no sore anopa ensuo ni ade a odi kai sabi nom wasabi ahuru nanim ama nanim atenetene sabe enka wonanim a ensuo no ode horo atare ne yefia ensuo ne edisie enti ensuo kura connection ban ene wo nsuo mu a ensuo timi di dwuma sei abuo nipa ade abuo nipa no esa ye bone ana wene asemtra eda ho enti na probi no obi nso mu obi nso amane na mo nyina mo ntrase ye nyina yesua de menim ana wo nso nim na mo megiri se yeto yebo ase ne yesua ne yanko ntokwa a yenwie no na yenya sua hunu bi ade afrem onyankopon shaw me pa choma to mensa afre ode hunu ni me ne na di dwuma baabia na de sia ide onyama ha na nade eje ko eje bo eja no onya ba bedro na brantie yi se ne ho aye na ne ho so ayehu na ono de oso watwi na ni onfita de obeka bia mfa no ho de onim ene woka ugidi agidi unyini a wawie na adwuma de ogidi no beba onyankopon sha ma me introduce no ebi ananko ne da oba beto afidie mu na aba behwe opene kese emu akwaba ja ta ho te sei na nanu ma da uruma ese kese na aye ne sei last year na me so sene ho sei aso obo kese abosom ne na ehihye abosom asamo abusiafo samro ka abosom obi bo setie nie eche speaker nya botre medical ka cho se obi annesom esom bi obi ade bebe bi ame amete yi odo opa so ne kwakubo nsamo ne satan no amu nete I don't check you dia me hia ne se dia wunnim no ka na mentie bi ebia na asempa pa bi wom na mafanam de aka me de ho na manya sua hunu saa na me pesa on so ye e ma abumfu anu onye kristoni anu onye sei obia wo kwan a obroni said there are so many ways to carry a cat me pa cha onya atem didie e ya adesua ya botre ma me opani ja wo de wo hear introduction nanso ebia nanko ane da obi ehwe afidie enanko ane da wo chinchima na beto ho no se a enkrofo be na ti so ma 0247 0247 98 98 97 97 42 42 0247 0247 98 98 97 97 42 42 yene me number opese oni me di nkomo abetumi di afre me Rabbi me pa chome da ase onyankopon sha onyankopon nya okese na se adanko a me barakese road me pa twan corona ofri ho a na otra kro ba kwa na akọ barakese no ehwa na wodi udwuma ya da nyankopon ase Rabbi ana yesu ya de akra ya kwoto se nsuo da ho a ya se nsuo ya boso ensuo ya boso wani ade amadwere ho a mentimenti ase yesa obi sori anopa ensuo no de eye ne ho eyie because yate ya nim fefefe yi obeda abeso obosu anim amuamu a wanim afofu a sabe enka kora bebu onum wo sori ya first thing first ade odi ka hwe kira eye nsuo
nanso yɛwie a yɛde nsuo ebu yɛn ho brɛ nyinaa awie me yɛn ho tɔ yɛn awie a ne asa akasa gu nsuo sɛ nsuo no yɛ bosom enti madwene ho a mentimi nte nneɛma bi ase ɛno nti na makɔfo abɛtena asɛm yi sɛn na wodwene fa ho sɛn nso na wonim fa ho sɛn nso na woka fa ho yo deɛ di kan mɛda ase pii na makyea ahwɛfo a ɛhwɛ saa program kɛseɛ wɔ ewiase afa na nyinaa nokure wɔ mu ni sɛ ewiase na ɛda hɔ no nneɛma bebree na onyankopɔn a yɛnhu ne da no wabɔ ɛwɔ wiase na nneɛma onyankopɔn bɔɔyɛ no emu baako kura ni hɔ a ɛyɛ bɔnsam dea emu bia ni hɔ a ɛyɛ bɔne ɛwɔ wiase na deɛ ama nipa hunu nyankopɔn nsa no adwuma ebi bɔne ne sɛ nimudie a nipa eninti ɛna wohu nyankopɔn nsa no adwuma ni bi sɛ ɛyɛ bɔne yɛkan bible a Hosea kyerɛ sɛ nimudie a memman ninti ɔmbɛwu ade nti a knowledge nimudie ma nipa nkɔsoɔ enti sɛ woanya nimudie wɔ nyame abɔdeɛ ho a tem bia no wobɛbu nyankopɔn atɛn sɛ nyankopɔn ayɛ adeɛ bɔne bi ɛwɔ wiase but ɛyɛ na agyidifoɔ taa ka sɛ onyankopɔn bɔne ne ne mu na obi a bɔne ne ne mu ɛyɛ dɛn na ɔyɛ de bɔne ɛno ne asɛm yi so nti ɛnsɛne bɔ ha yɛka bu yankasa ho fɔ de kyerɛ sɛ yɛne nimudie na ɛnɛ mepɛ sɛ mekyerɛ biribi mmɔ mu hunu sɛ nsuo a ɛdeda hɔ no nsuo no nya de bɔne nsuo nya bɔnsam ɛyɛ tumi kɛseɛ ɛda hɔ anaa kuro kɛseɛ a ɛda hɔ te sɛ deɛ ɔmo te asase wei soɔ no saa na nsuo no nso yɛ kuro kɛseɛ a ɛda hɔ na deɛ ɔhɔ ne sɛ mepɛ sɛ meba honam mu na mawura honhum sɛ mebɛyɛ ɔmo bɛte aseɛ woba yɛ asase wei so a ekuro no bi wɔ hɔ a esua kuro no bi nso so saa na nsuo na ɛdeda asase wei so no nsuo ketewa yɛ kuro ketewa ɛna nsuo kɛseɛ yɛ kuro kɛseɛ na owura mu a adeɛ a wohu ne sɛ wobɛhu sɛ nsuo no bi wɔ hɔ a na ɔbaa din ɛna ɛda nsuo no so te bi asi esuo abena saa abena na ɛda saa nsuo no so no nsuo na ɛda hɔ saa hu ne saa no ɛyɛ kuro a onyankopɔn ɛde ahonhom bi agum ana ahonhom bi abɛtena hɔ a ɔmo nso tena bia ne hɔ sɛdeɛ meme no te asase yi so no eti saa ahonhom na ɔmo te hɔ no nsuo no ɔbaa na ɔwɔ hɔ a ne din da nsuo no so no nsuo no kuro no yɛ ne dea te sɛ deɛ asantehene asanteman yɛ ne dea te ne din na da asanteman so saa na nsuo na da hɔ tie nti asuo abena no ɔbaa na di saa kuro no so ti ɔyɛ queen mother a wɔdi kuro no so ɛsɛ obroni bɛka sɛ ɔno ne goddess a ɔwɔ saa nsuo owuro saa kuro no ɔwɔ saa nsuo no mu a saa kuro no ɛda hɔ a yɛfrɛ no nsuo no ɔno na ɔdi so hemaa a ahonhom wɔn nyinaa hyɛ n'ase sɛ n'asɔmfo eti wɔte asase wɔ so bɔ ne din a ahonhom no nyinaa koto nanso wɔn ni ani to nhu te sɛ deɛ na obi bɔ asantehene din a obi akoto no saa na wobɔ asuo abena ne din a ahom na wɔn nyinaa koto na wɔn ni ani nti nhu saa na nsuo na ɛda hɔ na bɛrima din na ɛda so ɔno nso so yɛ ken ɔyɛ ɔhempɔn a saa hene no ahom a ɛwɔ saa bea hɔ nyinaa ɛkoto no sɛdeɛ ken eti bere a wɔte asase wɔ so a wɔbɔ ne din no na ahom no so akoto ɔmo hene no ba nhunu eti nsuo ada fam ha nyinaa yɛ nkuro ebi yɛ kɛseɛ ebi yɛ nketewa ebi sɛ bi ase te sɛ de ahenie te pɛpɛɛpɛ sɛ de asante ahenie yɛwɔ ahemfo bi ɔm sesa asante akonnwa n'ase saa na nsuo no da hɔ no nsuo no bi sɛ nsuo no bi ase enti woba honhom famu a yɛsi yɛ kɔnfo panin ayɛ te kɔnfo panin nsuo na wɔ kɔm no ana tumi no ana sɛ kuro na ne tumi ne di so no ɛyɛ kuro kɛseɛ eti ɛfa ɔno ne sɛ ɔyɛ panini ɔyɛ hempɔn eti ɛwɔ ahemfo ɛfrɛ nsan akɔnfo ne bi wɔ kora no a sɛ ɔba wɔn sɛ akɔnfo aka no na ɔmo bae bedwam ɛma no adentia na ɛba ɔyɛ ɔhenkɛseɛ na ɔba eti nsuo da hɔ ne yɛ kuro kɛseɛ o
na na nim a ye nim nti ye mfa obuo ani die ma sa nsuo no ye fo se eye normal nsuo eye nsuo mesa adi si niema mesa di dware mesa di si niema nti eye just normal thing eye kro na hunu no a ahonhom bi ana abodie bi ehɔ na ɔmo tena bia hɔ sɛdeɛ me newo ye tena bia ni me ana wo sɛ yɛde akɔhwɛ yɛde akɔsɛ nsuo mu a sɛ ɔka sɛ nkɔsɛ nsuo mu for just 1 hour yɛbɛwu ontimi nyankwa kɔ sɛ hɔ nyɛ yɛn tena bia eti ɔbɔ adeɛ na yɛmfa yɛn nim hunu no abɔdeɛ no nyinaa wa ma obi atena bia akɔ te sɛ heaven realms no yɛn nyinaa enwu nkɔ heaven baako mu ɛnyɛ saa na teɛ mimi wɔ realm a me firi mu me wu hɔ na mɛkɔ obi nso wɔ realm ofiri mu owu hɔ na ɔbɛkɔ enti heaven realms ɛyɛ bebree billions upon billion realms ɛni sɛ wo ne me ɛmfi one realm a mimi wu a baabi a mɛkɔ nkɔ hɔ na sɛ Satan ɛhɔ na ofiri na me nso me firi Pluto na sɛ yɛmi yɛ no nyina ɛbɔ mu da koro pa wo bɛkɔ Satan na me nso makɔ Pluto saa na ti do ofiri Mercury bɛkɔ Mercury saa na ti do ofiri Jupiter bɛkɔ Jupiter saa na ti saa na wopɛ sɛ ɔkyerɛ saa na ɛteɛ okay eti honhom famu no yɛn nyina mfi biae baako abɔdeɛ na Onyankopɔn bɔɔyɛ no wɔde nsuo bɔ ebi yɛ nsuo yɛba nipa famu ana mɛkyerɛ okay ebi yɛ nsuo ebi yɛ gya ebi yɛ mframa na ebi yɛ dɔteɛ eti meyɛ sample bi atwa ma ɔmo ate aseɛ ogu hɔ kɔware a bɛnsa ware na kɔware yɛ no ebi a bɛrima no na bɛrima no yɛ gya ana wo ɔbaa no yɛ nsuo mo awareɛ na mo aware de bia ntɔkwa bɛsi de bia mo sia problem de bia mo nka mo di nkɔmɔ a ɛbɛyɛ ntɔkwa mo yɛ sɛ mo ka mo ho abɔ mu a ɛnyɛ yie tem bia mo yɛ sɛ mo bɛka mo ho abɔ mu bia ne biribi asi na de ntɔkwa ba ne mu asante adentia ɔbaa no yɛ nsuo ɛna bɛrima no yɛ gya enti sɛ bɛrima no pagya a ɛnam sɛ nsuo no gya nantinti no tem bia no bɛrima no bɛsenke nsuo no dum no nsuo no bɛdum no bɛba fam ti saa na adeɛ no te ti Nyankopɔn no wabɔ adena kyekyɛm but ɛsan nimdiye a nipa nim fa nyame abɔde nti yɛbu nyame atɛn sɛ nyame ayɛ adeɛ yɛ bɔ nti me a mete wei meka sɛ Satan wɔyɛ very important Satan ɛyɛ correct wɔyɛ 100% righteous ɔyɛ tirinini nti Satan nya de bɔne but ɛsan sɛ nipa ni nimdiye wɔ Satan ho nti ɔho Satan sɛ ɔnyɛ but hwɛ light yi a ɛda me no mi yɛ so studio ha yi the same light etimi kɔ nipa the same light nso na aboa yɛn a ɛma amanfo timi hwɛ saa ɛma yɛhu yɛ color ɛne deɛ ɛhyɛ yɛn nyinaa enti sɛ light kɔ nipa no kyɛ sɛ light nyɛ ɛyɛ nimudie bi a wɔanya wɔ light ho nti ɛna ɛku wɔ very good na ɛyɛ ana ebi mu sɛ abosom ɛnyɛ mekyerɛ ɔmo adeɛ according to Bible Genesis chapter 1 verse 26 to 28 wɔse na Onyankopɔn ka sɛ ma yɛ mu onipa wɔyɛ nsuban ɛne yɛ nsɛsoɔ ɔka yɛ nso sɛ wabɔ ɛna wote ho a wohwɛ me no na me nso mete ha a meka sɛ yi ɔbɔ adeɛ no wie yɛ no watekyɛ biribi mpɛpɛɛpɛ ɛyɛ ade obi ba yɛn a yɛyu so na woyɛ kɔmfo a wosom bosom anaasɛ ɔyɛ spiritual man ɛna me sɛ me som bosom ɛhɔ apɛ no so I am sorry na menim sɛ ɔyɛ spiritual man bi a nyɛ bosom nsɛm no nka me ba mo aboa na me sɛ okay papa mate but mɛ nkɔ tena ase bibisa mbisa wasɛm ɛna mbisa no sɛ wo Bible ne kita wo sɛ Nyankopɔn abɔ yɛ sɛ ne sɛ so meboa eti me kyerɛ wadeɛ wo yɛ Nyankopɔn ba me yɛ bonsam ba ɛna wo Bible sɛ Nyame abɔ nipa sɛ ne sɛ so ɛne Nyankopɔn adeɛ na ɔbɔ no sɛ ne sɛ so no yareɛ bi aka no owu ɛna ɔba me bonsam ba ne nkyɛn ɛna me bonsam na me so no kɔ bisa no sɛ Nyankopɔn ba bi aba me hɔ na ɔba yɛ no wanya diabetes wanya hepatitis B wanya stroke na saa yɛ na da no so no ɛdini kɔwuo te menya ne den ɛna me bonsam no so kɔdua wei wonim dua wei ana me kyerɛw dua wei dua na ma kyerɛw no kɔwaawa na bena tete na haban wai ni du nsin na kan mi ansan bom fama Nyankopɔn ba no ɔnkɔ no anom diabetes no ɛbɛyira hepatitis B na se betu ama ne ho atɔ bonsam na me so na kyerɛ me saa dua no ɛna me kɔpɛ dua na bena
na haban ɛna ne du nsini na me kambo na me de ma Nyankopɔn ba no sɛ gye kɔnom ɔkɔnom yɛ nso ne ho ayɛ deɛn atɔ no ti bonsam no bɔne a wayɛ Nyankopɔn no Nyankopɔn no mmra na ɔbɛka bɔne ko a bonsam na yɛ nyame no ɔmmra na ɔbɛka nkyerɛ yɛn sɛ wadeɛ na wabɔ ne sɛ wo sɛ soɔ no ɔhaw ato no na bonsam no timi aboa na ma ne ho atɔ no wo so waboa ɔba ma ne ho atɔ no nti no wobɛku yɛn a ɔmmra na ɔbɛku yɛn na saa nyame no ɔyɛ very wicked God tìmìtìrì mo ma ti aseɛ sɛ yɛn na yɛ sɛ adwuma yɛn na yɛ som nyame sɛ sɛ ɔba mi nkyɛn a tumi na wowu so a yɛ bɔ som no ɔno na ɔkyɛ mi sɛ kɔkɔfɔ dua wɔ ifa ka nipa no na ne ho bɛ tɔ no hwɛ papa ɛnɛ 3 days yɛde obi baa mi nkyɛn na yɛde na koto asɔre kɛseɛ mu a mi mo dini fɔ bosomi mmienu na ne ho ntɔɔ no yareɛ baako pɛ tìmì ɔhɔ na ɔde ne to kam na ɔde ne baa tɔm de baa pa na mi bɔ wura adan nim na mi twa akokɔ kɔkɔɔ na mi gu nsa ɛna abosom ti si yɛ ɛna ɔsɛ mi nka nkyɛn ne sɛ ɔnkɔfo odwan mmra na papa ne kɔtɔ odwan ne baa yɛ yɛtwa aboa ne wie pɛ na ɔsɛ yɛn nso mo gya yɛn fa mfa dɔteɛ yɛn fa nsere nipa ne ho obi a ɔno daka mu owu ɛde taa ne fa dɔteɛ ne sra ne ho ne papa me kama ma ne hu na mi hu sɛ at once ne maame na asɔre yɛtena ase ɛwɔ dan nim sɛ na mepatɛ obosom no ɔte si a osi hefa ɔbɛgyina hɔ ma mu hu no anaasɛ ɔkasa fa yɛn so wɔn so ɛyɛ meme so owura wo mu owura mi mu na ɔkasa ɛsɛ akɔm kan ɛnya kɔm yɛn sɛ tumi ne kan yɛn a metena ase a deɛ woma hu sɛ tumi aba me so no ɛyɛ me kasa sesa okay me kasa me kasa me n'ɔteɛ kasa hu sɛ me kasa saa okay afɔ bɔ sɛ me mood asesa me ni kɔsua bɔ sɛ asesa afɛ sɛ deɛ ohu me sɛ me yama deɛ obi oni mi hu sɛ Rabbi yɛsɛ afɔ bɔ sɛ me nneɛma bɛ sesa atoanse na wogyina me anim no a enti ɛnɛ na mɛma ɔde hu sɛ daabi nipa no ɔni tibia a ɛyɛ honam fam wakɔ ho wawura ho so eti ɛyɛ saa de mogya ne fra dɔteɛ ɛde sa maame ne honam no na maame na sɔrɔ bopiri na ɔte hɔ wow so eti nyame ba o nyame abɔde a wabɔ ne sɛ so ne wɔwu no bosom sɛ yɛmfa mogya mfra dɔteɛ ɛmfa nsa ne honam ɛma saa adeɛ na aba ne so na eku na nakoma ɛbɔ kimkim ɛte no ɛnte nkwatoɔ nso akrim na te na maame na sɔrɔ atena ase eti wanya ho tɔ enti sɛ wo nyame ne se ne ba na wɔwu no masa ne yadeɛ ti ma yɛ ne bɔne a ɔmɛ no mebu matɛn ti me twa mo ma hu sɛ Nyankopɔn abɔdeɛ nyinaa pɛpɛɛpɛ abɔdeɛ bia wɔ hɔ sonsom fam ɛyɛ nyame nsa no adwuma sɛ ɛmmoa adasama na wonim die a wowɔ no esua wonim die esua enti Rabbi da bia ya na me ka sɛ nkura kɛseɛ mu no sɛ sabe wohwɛ nkura kɛseɛ mu afie obi a si ne fie wie a ɔde toilet ɛbɛ fie hɔ ne yɛgye nan ne nyinaa wie ne yɛyi toilet ne wie a yɛapɛ nsuo bi ne yɛadarete tiafiri nyinaa ne yɛde akɔ akɔgu sɛ wokyerɛ mu sɛ nsuo no yɛ ɔman nsuo no yɛ kuro enti obi kurom wotu kurom sɛ bi wogya ɔnan ade a wompɛ no waste no na wakɔ akɔhwie agu no so sɛ biribi saa wɔ hɔ a anaasɛ enipa a ɛtete asase so sɛ yɛyɛ saa nneɛma yi a ɛde nsunsuansoɔ na ɛde bɛ nipa so yo mepa tɔ twɛn me mekɔgye nkrato aba meba a yɛbɛtoa so hɔ Bafana kama sama mami Bafana di masama mami Bafana tumi nyarewa Na wa mama wadi ya so train Usisi ya uya Bafana never miss Bonoria Bafana never kaso Sasa na maya ume Bafana never miss Benchimie Handi dasi Bafana suna mre Abibi duro mujata Bafana never kaso Unum kasos na unum mistra Bafana Open phone and num Bafana feed me no jai and what you be at me num Bafana kaso Na bubo bie Bafana mister bubo bie Ubenya Bafana mister ne capsules or my mu ba bia tonu pa bia kai se adwe nya mama fra woni mfie du mienu e ma pinfo e na obatan a o ma ne ba no fo Bafana ugidi agye wo nkwa
Edrei Food and Drugs Authority ahwema jatum se eye job training Kumawood Training Institute aye Kumawood TV for at the job training Ghana for nyina ye de enamienu esi ho achretre ensa no nyuma bi te se fresh yogurt sene esi ye fresh yogurt bees making sene esi ye ahwene de to ye nsa ne esi fefefe liquid soap shower gel floor cleaner parazone ice cream banana and strawberry ice cream afei so ye besen so achretre 3D epoxy biodigester sansa no nyuma we nyina no ye de namienu pe esi ho na ye achretre abusuafo medin e de Richard Sako de obitima frame Osode body tilapia. Can imagine this is Osode for you. Abusua ene mediade bi chew na untua hwe bibie no amajew ene adwumakuo bi afremu Kumawood TV e de dwumadie bi aba bomodena unim bomodena na bra beto forms adwumasua ene ho ayeden ene wo ma ho so na akotena baabi me pa adwuma ye wo de forms akoto ha me pa adwuma ye mfrew wey eye Kumawood TV for ana ahyeda akofa a teacher for a oma ben ewo nimdie ewo nsa no nyuma se omo betimi akyerɛkyerɛw na wo ne aduonu miensa enum ana ye saa adwumade eye memenda ene kwasiada ene ye asi ho se ye saa adwumade wey obi bia timi baby bomodana be peke wo de no Nyankopɔn ya adom na da no duru ho a wo so de me ne mabusuafo ne me nkrofo nyina no mahu se adwumasua enafom na ye bia ne free dia na ese meba bomodana be peke forms ewo Kumase Atinga Junction uduru ho na so hwe Kumawood TV a ekwan bia so ye be kyerɛw ama wa hu se anasa wo de fa number ye gu screen yeso yi ekwan bia so fra se de wotie bia no ye nyim so akɔ school se won kɔ school bra na besua won sa no adwuma nyame nka ho won hyira wo se wa ye sutie na obai san se Bible say sutie eye sen afɔrɔba o si dan na de kyekra no wanti asɛm a eye kwa Job training Kumawood Training Institute aye Kumawood TV for at the job training Ghana for nyina ye de enamienu esi ho achretre ensa no nyuma bi te se fresh yogurt sene esi ye fresh yogurt bees making sene esi ye ahwene de to ye ensa ne esi fefefe liquid soap shower gel floor cleaner parazone ice cream banana and strawberry ice cream afei so ye besen so achretre 3D epoxy biodigester sansa no dwuma we nyina no ye de namienu pe esi ho na ya kyerɛkyerɛw we eye Kumawood TV for ana ahyeda akofa a teacher for a oma ben ewo nimdie ewo nsa no nyuma ho se omo betimi akyerɛkyerɛw na wo nso wanya wo nsa no adwuma na wo de aba obra eye ku 300 Ghana cedis pe ana se ye de 300 Ghana cedis pe e besua sa ne ma we nyina e de namienu pe na eye baby a ofri bia no obetimi ababi ye nyina ye ba Kumase eye ahodwo Atinga Junction baby a Kumawood TV wona se ofra chiri na eba accommodation baby a obeda no eye free Jumadi ebaso 22nd and 23rd February 2020 eti busumi atosu mienu hida atosu aduonu mienu ene aduonu miensa enum ana ye saa jumadi eye memenda ene kwasiada ene ye asi ho se ye saa jumadi we obi bia timi baby se wo ye lawyer ni se wo ye fitani se wo ye okuriani adwuma bia wo ye bia bra ne besua nsa no dwuma so ka ho eno ti fa number na egu screen so no ne frey ensesi a frey was 0200 603 602 frey 0543596070 Freyense CA na register within eye Kumawood Training Institute ose ensano dwuma ayimfie afei na yensu ya tiesimu ebeye Are you ready? Pound it up, pound it up, pound it up. Yes, Emrana so was it Ubati Awoswo shake your waist ejeko ejebo ejananya bedu Awoswo jumedia ye free nakakrai achinchiri akwamia ayi ma omu ho fe omu akono omu ho twa no mutimi do omu sisi edi asa Awoswo ma ne ye fe Emrana so say ekwayi omu mia nyina ye do omu nyina be hyiemu ewo Kumase ye be hwe who is who sabe we na nso betimi avotu na wo de ma favorite contestant why anybody kunim why aye Kumawood TV the ebra live memenda way and memenda bia ewo awos pap ahojo Atinga Junction Kumase baby a Kumawood TV wono anumre no sia pepepe na red carpet na chance no so na audience ni na trance 8
p.m. na ngotwe pepepe e di dwumade na ahyehye so eye free eno ti wonu abusuafo nyina momra na mama support mo favorite contestant babode asa oba vote for Google Play Store download Kumawood multimedia anase ba awoso keke na follow instructions no na vote ma o favorite contestant wey eye Robert Awoso was shake your waist sponsored by Robert Agombia capsules and Asempa Herbal Mixture supported by Sam Dakus Initiative Immense Creation and a PSA collection was Robert Awoso shake your waist ebeye butu We are so called a Bonoria Sasa bring na maya ume Handi dasi Sofala sunamre Abibi duro mujata Unum capsules na unum mischa Opinfo nenum Unum fiye dumi nujai Enu chi obi ya tuminum Na bubo biye Ubenya bafa Mr. ne capsules o man mu ba bia tonu pa bia kai se adre nya mamofra woni mfie dumienu e mapemfo e na obatan a o ma ne banofo bafa ugidi agye wo nkwa Adre Food and Drugs Authority ahwema gye atum se eye Bafana kama sama mami Bafana di masama mami Bafana tuminyarewa job training Kumawood Training Institute aye Kumawood TV for at the job training e Ghana for nyina ye di enamienu esi ho akyerɛkyerɛ ensa no nyuma bi te sɛ fresh yogurt sɛnea esi ye fresh yogurt bees making sɛnea esi ye ahwene de to ye nsa ne esi fɛfɛɛfɛ liquid soap shower gel floor cleaner parazone ice cream banana and strawberry ice cream afei so ye bɛsan so akyerɛkyerɛ 3D epoxy biodigester sansa no dwuma we nyina no ye de namienu pɛ esi ho na ya kyerɛkyerɛ abusuafo medin e de Richard Sako de obitima frame usode body tilapia can imagine this is also day for you abusua ene media de bi chew na untua hwe bibie no amajew ene adwumakuo bi afremu Kumawood TV e de dwumade bi aba bomodena unim bomodena na bra beto forms me pa cha me da se me test line ni 0543 596070 0543 596070 when me test line obetimi de abaso Rabbi and I want agoprama so awodi agro me pa cha me bi sa question bi ma me nsa monwuram ansa na ma bebie me phone line Rabbi ya kwagin kraton me bi sa question bi se wo hwe nkra kase mu a obi sini dan wi a no atu fam wa de pipe otum ba bia ne toilet no no obetra se obeyi toilet ne akoto nsuo se ba ya oyi ne yam sade ne gu tiafini mu a oflash ya straight nsuo no ana o kyerem se nsuo de da ho no ne nyina ye kuro abode bi nso na tim na sabe se wo tu fie na obi epra ne fie bora na obegya gu fie a menye so so oni beje ho enti sei sa obi boss abra wo ya ana so man nyina ya adwen se nsuo we se mu
ɛne yɛnyi tie fi mfa nkogu a yɛ na nsunsuansoɔ bɛn ɛna ɛba so fi sɛ asɛm a meka yi Kumasi yɛ nsuo bi da ha a yɛfrɛ no subin ankasa no originally nyɛ sɛ na nsuo na ne tie ba sɛ nsuo na ne sɛ yɛ green o sɛ yɛtwi kontomire na agu mu sɛ ayɛ ndɛ wontumi nhuno nsuo no bɛn ho a nsuo na bɔn kyɛ sɛ asanteman nneɛma a yɛyɛ nyinaa no yɛgya de gum ɛfiri sɛ nsuo no wanyɛ obiara enti sɛ nnipa tete asase so ɛbɔ saa bra no a mepatɔ nsusuasoɔ bɛn ɛna de bere nipa yo mɛda wase pii ɛwɔ saa question wɔ busa na meka asɛm bi de akyerɛ ahwɛfoɔ na nsuo bi ɛda ne kurom na nsuo no ɛda hɔ na ɔyɛ ɔbaatan na amanfoɔ gya ɔmanan wɔ nsuo no ano te nsuo no da ne ho ade kyerɛ kuro no mu kɔmfo panin sɛ ɔnka nkyerɛ kurom wɔfoɔ sɛ ɔkɔ badwa mu a ɔmo huru ne sɛ ne ho bɔn because of say omu gya omo anan wo nsuo ne ho nti na so omo anyae saa de ne ya obefiri kromo ho akọ nti konfo ne me bo dawuru na nso nipa na ewo kronim no na omo da so ye omo antie no ema nsuo ne firi hɔ kɔ ema ne nsuo na we na nata mo na nsuo ne da kronim no na ansa na obo nso obi egu no na nipa na nyini oba akokra na asa abrewa saa Rabbi man so kakra but since nsuo ne kɔɔyɛ no afei nipa yɛtumi wu sɛ ɔmo so ɔmo yɛ yie a yɛtumi de defu more than 20 a day so we are pattern sa na na ɛsɛ na emu si koso wɔ hɔ enti nsuo no a ɛda hɔ a yɛmfa obuo ɛne anidie mmɔm no ɛne adasa bra yɛ brɛ wow because hwɛ na woka asuo so bin subeye tumi kɛse yɛ da santima mu saa na tie te sɛ asuo tano asuo ɔfen ɛne deɛ keka ho ɛyɛ tumi ɛne nkura kɛse a tumi yɛ gomu no na ɛsoso ano ɔden ɛyɛ saa honhom wei na di asantima yɛ nimbra kɔmfa no tumi te si yɛ na wɔkyɛ ɔsɛtutu the first otumfo ɔsɛtutu the first ama ne amamra wɔyɛ yɛ ma asantiman bɛyɛ asantiman nanso ɛnɛ saa tumi wi ahodoɔ wɔ nyinaa no yɛbu ɔmo sɛ ɔmo nya de papa te yɛyɛ deɛ yɛpɛ ɛkyerɛ wɔn so eti saa nneɛma wɔ eti ma yadeɛ ɛba kurom eti ma ohia ɛba kurom eti mi de nsunsanso bɔne bebree ma kuro no brɛ ase a nipa wuwuo ne yadeɛ ɛnɛ wɔn sɛ nipa ɛnkyɛn wɔ mu ɛyɛ asɛm o gone too soon what a shock obituary so ate aseɛ ɛnso first no ansa na wobɛhu sɛ obituary bɔ dan ho no na nipa no anyi akyɛ nya akɔkora na yɛ abrɛwa saa first sɛ efu ba na nkwada dwane yɛka nkwada ahyɛ dan mu ɛnɛ efu yɛ fashion adane fashion a nkwada akora de so efu to ɔmo kɔn ho ɛde kɔ asieɛ ɛnso first no sɛ efu ba bɔnten a na yɛka nkwada egu dan mu no painful hwe funu saa akwara nkofunu ase kofunu ase enso na de akwara na gi funu to aban ɛnna nkwa na twesoroku wɔ funu ase nya asɛm keto wɔn na nom de da efu ne yɛ hefo ɛyɛ small boys small girls yeah first na nte saa eti sɛ ensuo na de da yɛn nsa ase ne so no sɛ yɛn hunu sɛ ɛyɛ tumi kɛse ne kuro kɛse ɛda hɔ a ɛbɔ kuro ho ban ɛma saa kuro no yɛ kuro a yɛn hu yɛn ho ano sansa yɛ deɛ honhom yɛ wura mu akodu baabi sɛ yɛ hu sɛ nyame abɔde ɔbɔɔ yɛ no sɛ yɛ positive sɛ yɛ negative ɛyɛ good ɛyɛ ade papa na nimdeɛ na aka wo ne me ɛwɔ ho sɛ sɛ yɛhwehwɛ sɛ obi nyɛ na ohu ne su ne ne ban a wotumi ne tena so ahu eti ahom ne nyinaa wɔ hɔ sɛ ɔmbɛboa adasama ama adasama nya hotɔ ne asomdwee baasi yɛn ho saa nneɛma no na yɛadeɛ yɛ sɛ nsuo bi yɛ bosom na yɛn na ɛma werɛ ho sɛ adeɛ na awose ɛnyɛ no ɛno bi na adi dware ɛno bi na adi si nneɛma ɛno bi na awosa nom so ahu wo dwumadie nyinaa no dodoɔ na wodi nsuo na ɛyɛ nsuo sabe wo da kora asɔre ya nsuo na de uhuru w'anim ansa de w'anim ate enti wankasa ebibi nka nkyerɛ wo sɛ nsuo ne biribi tim nsuo sukɔm de wo a hwɛ sɛ ne yɛsi teɛ
wonya nsuo no ma nipadua na nipadua no ho adwene na ho adwo wo yare na kopia hospital na ho ayehye a ade edi kan hwe kira ne se yemo nsuo sawa ho nsuo na gi nipa nkwa sa enti tumi a ɛwɔ nsuo mu no ano den si tumi a wɔ haban mu wow eti sɛ yɛn mu nsuo no adeda hɔ no a na sɛ yɛbɛyɛ nneɛma ɛtan na yɛka nsɛm a ɛnyɛ ɛde atia wɔn a yɛnhu yɛn ho ano eti yadeɛ bebree kɔ so asase wɔ esuo no bebree naa yɛ nsuo no na ɛde saa yadeɛ ne ba because of deɛ yɛyɛ tia wɔn nti hwɛ kuro bi nsuo bi ɛyi ne ho adi kyerɛ ɔhene na nsuo kyerɛ sɛ akwadaa akɔdwe nsuo gu mu ti ɔmo akwadaa ne tɔre mu akwadaa na adwo nsuo agu nsuo nim ti ɔmo akwadaa ne tɔre mu ɛna oyiri yɛ fa nsuo n'ano ano saa na ɔkɔboa ne ho ahemfie anim nsuo no boa ne ho ahemfie anim boa ne ho ahemfie na ɔhene behu yɛ na ɔmo ayɛ kɔfɛ kɔmɔfɛ ni baa sɛ anwanwadeɛ na esi wɔn ti aseɛ ɛna nsuo no ka kyerɛ ne kɔmfoɔ nso ɔnka nkyɛn ɔhene sɛ akwadaa asomasi aba abɛdwo nsuo gu nsuo nto ɔmo na tɔre mu ti ansa na ɔbɛma na kasa no do ɔdi dwan ɔmo twa dwan no ɔmo akwadaa ne kasa hwɛ sɛ obi pɛ sɛ wɔnya instant justice a wɔsɛ na nsuo asomasi nkum ana nsuo asomasi nya usei ade nti a because nsuo na ɛda hɔ no ɔmo yɛ nyame a ɔmo bu atɛntɛnɛ ɔmo mpɛ fi ɔmo mpɛ bɔne na ɛsan sɛ Ghana ha ɔmo nim sɛ sɛ ɔmo yɛ bɔne a nsuo no bɛku ɔmo nti ɔmo si nsuo no yɛ abosom ɔmo nyɛ because sɛdeɛ wɔyɛ no wɔn pɛ sɛ wogyae a ɔmo ahotɔ wɔanyae ɔmo ahokyerew ɛno na ɛma nipa ɛnte ase a yɛbu ɔmo so ɔmo nyɛ dada nyankopɔn ase aha ɛyɛ the spiritual hostage ɛso na nɛ wɔne agu so a wɔhwɛ yi wɔtie nsɛm bebree nsuo enti efiri na rekora yi metufo sɛ nsuo bi da community a mesrɛ mo nananom ɛne temamfoɔ mom yɛhwɛ nsuo no yie efi sɛ nsuo ɛnyɛ bɔne yɛde nsuo na di adwuma nyinaa onyankopɔn hyɛ yɛ nyinaa meba bebie me phone line na wo nso atumi afrɛ ɛde aba so bi 0200 603 602 0200 603 602 mepa cho me bie phone line no oba so a mefa wo onyankopɔn hyira wo Rabbi obi anya ma so yi yɛmɔ bɔ ho kakra sɛsɛyi mehwɛ nkane no a sɛdeɛ na wo kasa kore ya nkane no hu sɛ ababa awu hu sɛ abrante awu na nkɔkora ne mrewa hello Good evening. Good evening, Operator Kase. We didn't baby akasa free. Oche friend me Jesse Richard. Na mpese mi hu se ahonhom na omu tinso na de nkra omu makwan ma amafo senso na especially galamse ayifo no. No mutimi senso no gonso hu hia pa. Ohun. Timbese mi busa omu se de nkina ahonhom ntimi ehwe omu na obi timi firi ne man mu na se ko ma timi senso ni sa. Opani medase me ma onko we mi ankasa menyi wa no wo wade na wo gya to no obi ba no afa no wo se na de wani hwe na ntimi prevent ya me pa to wo mo ne no onye ma wo hello Opani me pa to do wa fidie na kakra ma me me pa to ya mo abi ni atimoda aja ya ajo na de o ya so den no wa fidie na ma me wa fidie ma me kofo Rabbi no yam se ya se nkan wo se gene so ake pa na to the pizza Rabbi se you be at the baby na so e bia e ku ne nsuro no e bia amamre mu no ana se ni kwa ka se e tu ya wada na se bia da yenko ni ana so se obi ko mu ni chansu ya na ba se no ko ten okay wase edru dabone bi yase nsuo yenko na so obi komu a eno watimi nya nsuo bi ana no de se nsuo ne da ho no so mo na amamre pa ama no na nsuo ne wo ho a hello opani wodi ne baby akasa free hello me pa cho baso a o baso a no lowo afidie na mame dwuma afidie na mame me pa cho hello Pacho mon kateno obi baso na se
wɔyɛ asoɔden tia mafidie no a mɛsɛ telephone nyɛ obi ana tɔɔyɛ yɛne ana yɛtɔɔyɛ katere firi so ma me na momfa de wɔyɛ ready mmra akura sɛ dɔkta mɛtena sɛ deɛ a ɛduru time a mɛwɔ mpane na menni abotrɛ wɔ so bra so 0200 603 602 ma yɛntoa so Rabbi no ano da asɛm bi so sɛ nsuo bi da kudu sɛ obi aba so mɛfa no hello hey ana de am sansamanfo pa be pie mafidie so hello no me dwuma dada no mo nyina ni so hello opani wodi ni baby akasa free oh opani na so ode say the medical car no technicians mo hwe fidie no wa kire o ma me obi ba so no sene fidie no de menya mpontrani mo aka kire fi so wa me na me ho atom because I'm feedback on my son. Why? Yamishra so. Me patch also friend nebra. Matrasi. Me joko no. Braso agro nefe. Oh. One of the PSV. Hello. Opening within the baby akasa free. E ba tell friend me the kasa free kunsi Mo opening enquire. E ba to nsu ase ma mo kan de amama kai emedi na na asem de okase no okase emedi emse police akobi ko wi a ability ma police ni bi ekoka ma kroma fo ne bo no ema apolice fo bi ba krom ha ombe bom rante ne baba o mo ma tanya asem to tokra o se sa na ensu ade da yekuro ye hu ke kroma ni wuduru ho na wu twa ensu na hu se ensu na yiri but what you do up say oba ataki onipa no free ma na entu na gidi ko soro wow yes ama apolice for ntimi anye kromo for no hwe asemo ya abakwasema da ha sei nti na amoka ensu asem no ama hu say ensu ogidi o me da se pa ensu de no e ka pa won no me da se so ka asem na onya nka to so say ana efe tumi ba na won nsuo no mu a apolice for ba na ensu na yire hello Opani wudi ni baby akasa free. Yay. Me pa cho dwuma fidie kakra ma me why. Aya asemo. Me pa cho wa ho fra me tie me. Se me de me nsa be wura fidie no. Wo ye mistake na fra me na sa fidie ne wo soro. Wa wo te ho nka wa fidie no so a me bo okoto. Hello, fra me. Me fa o. Hello. Me pacho do ojina so no nkasa why obi wa dane Mugabe obegyina so nkasa no maka tene fi so ma Mugabe kredi ade na waja adidi hello pani kase kasa ne kasa fi bwale ni kasa fi bwale opere yanko kasa hello ya samo ene de omo amene omo ndi dwuma ne nyina ayi wai Tachimai hello opere kase odini baby akasa free good evening mother good evening sir how do you say ya me gusu shira me na so Udini baby akasa free openi. Udini baby akasa free. Abdul Salam ena wo hini Rabbi to bomb mame. Odo oba no abe save. No baby you. Abdul na mente wonka. Hello. Openi udini baby akasa free. Felix Kibuado. Me pa to suma phone mra wa no. Why? My phone nko kakra. No, nini mu na. Opani mi tie o. I'm sure. Oh, me pa to we de mentere nka yi. Technicians, mo hwa ho mani ye mame. So, I'm feedback. Hello. Hello. Good evening. Good evening. Opani, wudi ni baby akasa free. Nso ahụ afọ no ya le kan se awofo bia da bia otibia no ohwe nsu a ofayi se se hoho nya me de ba nsu mu eso
so paa na nti biara sɛ ni nsuo bi wotu a wɔn bi bɛ sɛ ni nsuo ɛda mpatɛm a wankasa na wɔn bɛkyerɛ ɛni wɔka no. Medase nyankopɔn hyira wo nyamenya ɔkɛse wakasa yi hello ɔpɛni wodi ne baabi akasa firi mekasa firi agyerago asante asɛm okay nhyia asɛm na meka bie nsuo bi da yɛ kurom yɛfrɛ no akyekye yɛnsa nsuo yɛfrɛ no akyekye yɛnsa tetɛwɔ no kurɔmfoɔ bɛkurom hɔ a wɔba a wɔhu sɛ nsuo no ayi owia nneɛma a wɔtumi fɛ ntwe nsuo no da ɛma kyɛ sɛ yɛkye no ansa na nsuo no atwe na mesrɛ mo mefa ɛkwan wei so asrɛ mo na moaka yɛkurom wɔ asante asɛm hɔ no yɛwɔ asante asɛm dam ɛhɔ ne wɔ yɛwɔ asante asɛm pipe hɔ ne firi yɛkwan nyɛnyɛnyɛnyɛnyɛnyɛ yɛyɛ twɛ kware so ma ɛ nti ɛbufuro de twɛ pipe no mu a ɔma ɛwɔ ahano mu de nsuo no nti mesrɛ mmɔden nyina so ɛnka n'aban mmɔden nyɛ kwan ma ɛ wogu so asante asɛm a the whole asante asɛm a wogu nyinaa nsuo a ɛyɛ no mu no Matepa, where do you come, Mr. Vice President? So, in the same company, so another better. As Auntie Achim, almost quite as say, and so monomina, so nina basa. Abandon penny for your stramo politicians, your pamocho baby. Acquire and Namsua, and only a cobedi no. Yakwan yet, Aquana say, me and Casababy, a meteor, Aquana Semica. Ehana na do kura na magic car mo no VAT na ka ja kokora metim ka me so me twa me sane o ma fidie so ntia o yere da oba nso no na bo chi do man na wa ma o ye Rabbi chi anu ma me na me hu sampa nya sa na me frɛ no yo de me ka kire ahwefo ni nyina ne se no kure ensam a ɛyɛ a ye betre fidie no so a ye ka no enye agudie ase no kwase ɛyɛ ade a ɛwɔ hɔ ɛna ye ka sanity eti momo mfa na gudie anase momo mmɔ nsɛm no antum ha eti ɔmo hu sɛ ye pɛ sɛ ɔman no yie na sɛ ɔman no yie a eyema ye nyina sanity so ɔhu eti nsɛm a ɛba ha ɛkɔba no momo mfa ne sɛ ya gudie eti masɛm a mede bɛma atifo ano no na metia me yere nso Mrs. Angelina Ofori Boachi. Oh, Mantiana, edi ado ba eso. Mrs. Come. I na yere ho de o. On peba sabasa, tira me pena asem no. Enso on tia na yere da. Odo me tia wate. Me yere so ayi Mrs. Angelina Boachi. Me yere no. Me das. Odi me ho agro, me ni ho agro kra. Come pa. Me tia ni pem. Odo ya tia o. Ya me sra. Me pa cha me di program ni nyina ba na wi ye. Na me ka o se nyame ya dom a mejo o kira me trase e wo Kumase Sokoba mpetu da me tra sunsuma konwa so konwa fufo so na mete me di sunsuma asema hwe enkropo se birim wo ha bi ode ba bia e sunsum de wona mu de wo pese edware woduro ema tumi ba wo ho a bra me nkyɛn na Awurade mfa me so mu a wate me na me di tumi kase ya adwuma ahonhoma kase na me de wo ya adwuma wo pese sunsum de na nante a bra me nkyɛn frɛ me na me ma sunsum Yankopɔn so ayɛmadom last year me shankom bi de to say 2023-2025 sika bebu so you to ni benya sika bebre adentra na empanimfo ma me kwa se menti school na menkyere se de yesifra honhom ye ya honhom sem abusua so ne je ho bia na yesofo wo pani pa de ahyenkom abodi todito a frɛ me 0453 011 926 0553 011 926 0272 854387 what me number sem de diduma Yami ya dumo chira me trase bomode ya ne bra fa me number na frɛ me na me no nkasa me pa cho Nyankopɔn so chira ya be sa de ya hyegu Awurade ankuya me chia me yere me sesoro Rebecca opoku da akon me kru nyina me chia mo nyina Awurade nhyira mo bye bye Bafana kama sama mami Bafana di masama mami Bafana tumi nyarewa Na wa mama wadi ya so train Usisi ya uya Bafana never miss Bonoria Sasa brin na maya ume Bafana never miss Handidasi Sibilas munamure Abiya duro mujata Bafana never capsule Uno capsules no miss Bafana never miss